Oni aboabo ne se awia premtobre Lawson kasia de ba beso mo ka hunu se kasia yi etwa no frede se bi konfo na akoma ba anasa sofo gina puppet so eprichie na afa Lawson FM hase akofa Lawson TV asuofo anso Subampa FM na akofa ho ama obi anya bi atianya bi ahwe bomaden se wo kan ho a na wo so aba moden animu ma na Facebook no na wo de wo so comment no de ato e bekenkan ni nyina e de amount www.lawsonmultimedia.com enso aba fitintan fidie no so ense ya kunche ni na gua okwa banya bi akenkan Kinzuba de ni na eda ho okwa Kinzuba su a wosu ye ene de oye nyina ye de ni na akwa akoto obetimi akoho na wakwa akohwehwe bi akenkan bi nso e ho kama awie ma kenkan fo no eye mienu nana awuku janchembo ene di mini aberema ba kwasinti amwa to se de safei yenchebre na ensam no emu burodo ntwenu yensane mu nyina emfama mo na yenko Kumase Metropolitan Assembly KMA wonom aseye na yadu KMA wonom adwosuo no yenya ne ntiasa wokọ onom a ne owura Richard Ofori agemadodo afrense Zuba assembly members na omakoto aba ama yenya ne ntiasa wo mu nyina gina tum kukuro ma sese de abeda ne anigisempa na abra bato no kwaso no na Lawson FM anasa Lawson Newsroom ya news editor owura Apaw Ahen na wo ho nti de akoso nyina obebon komo na wachiechire mu amaye obanyi awiai mo ha o to sedes mejo so me wura sa honam bokode Yankopon adom e ho de radio ye beka se asamde na apie e Kumase Metropolitan Assembly wo madwoso se de wono manya pani a oba beda oba no anesa abato no koso wo di akire fi anopa no abezi sa bre yi ade ani anim a wo nim a obetimi de amaye yentie we ba ko a munim a menim ni se owura Ofori Agyeman Zuba na nkrofo ta frɛ no wadi MC ana se meyo no bi pen ewo oboase abra na owura John Dramani mama eye mampani a office wan sana MPP ba no na eho no so ebre bi eseye mu abra wo mo confirm no nya 98% enen so mampani sambo ni din se o meyo KMA meyo no aba assembly members no to ha no so ha so nya 98% ndi ano na ade ba ko amunim de ka ho ne se regional minister Dr. Frank Amwako Henedi to just say oya santimantem ha mansina hodo aka no wo mo mayor ne chief executive hodo no edin ne mai nanso Kumase de no na ko hia se ono ade ne hojim na ahemfo bam madwom ma ne ade wo mo bam no mo sere mampani se de Kumase ketwo ne kayeti ane ade se de no ma bi ede da bone no se wanyi mayor amasisi a no ono regional minister so anya kwan anhwe amansina hodo aka no a wo mu ni chief executives no a abema adwuma no achacha nti wo kan ya na agyaman paniti ase a wohwemu a oyi owura Zuba se omra no na regional minister de atudwa se ogidi pa se owura Zuba adwuma no a obeyo no obetimi aye ni yie pa fi se waye bi pen enu achi abra ajai eto adumni ade Zuba said we see boy Juma, no ma bebre ho no regional minister na ye ya Zuba no man ko si na mo eyo man no boy Juma kama pa na de amafo party pa ya enchichemu ewo mu ayade man se wa batu emu no ekodu ni se ya na nka ye MPP NDC Kumase so de assembly members ni bebre MPP for enti na nipa ni bi so se ansha na ombeto aba na wie na akwese de ensan to second round ni ade nanso ye kodu ho anopa ni nyina wo Mecklin Hotel wo auditorium kase ni mu ho no o hwe se de na assembly members ma so obi aye ready so mo kore pentema to ne ntema kono e ma ye nya feeling bi se da bi e kono de na ye nche ampa menua wo mo e de aba ne share so ani be 10 minutes o ma to awie ye o mo kenkan wo mo kenkan wie ye no oba Kumase Metropolitan Assembly ha assembly members a wo mo yato aba yi wo mo ya aduanan na wo mo amampani ba ye wayi wo mo sa appointees abeka to kabo mo na ya diosia 60 ye kasa ya ye ni ansantweni ba kwa na o ye assembly member wo labor mpotamu ho no okwa abrochi ye ni ba kwa na o ye adwuma o TV3 okan Ernest woni krom ha nti aka ama assembly members so man beka 59 aduonum nkron nti ono ene oni ha wo moto aba ne wie na emu 9 enso ama
emu enayama ntina nipa wo mo to abanankasa akoye aduonum esia na wo mu aduonum enum 55 ana mo to abanu wie wo mo to yes ena ba akopɛ or two no nti wo de to ohanchiche mu nse ne yeso a na kese wanya ohanchiche mu aduowotwe aduokono wotwe ohanchiche mu aduokono wotwe 98% ena Zuba nyae ya nipa ba akopɛ ena two no na meka sai de dwumadie no nyina ba wieye ama Zuba akasa ede ada obi bia ase orikanda otumfo osetutu ababio asante hene ase te ade na no bi mu enye sanka ma ne sei oda dwamu ma ase sei dwamu ma me bi kwa de ote ye ne se omo ye press conference omo ka hye mampani se omo fa no ono na emeye meyo ani akuaku ahodo pi aseda kase no de mampani John Dramani mama ena afa assembly members ene wo mo eto abayi no moma yenkwa fidie so na ye nhwe na yentie de owura Zuba abra wo yi no odi tu dwane bi 8% no KMA so Abam secondary school for omomoto emedepa omo se obrapa ejani ruapa mebre me ho ase na metie futu na masre mo se mu nyina mota mechi na ye nyina yemfa akukudro adwuma no menko a mentimi nye adwuma me ba bayi mampani na asre se memeye na so me ya motufo enti abre ne de nyina no me de ani de ese efata be manana no na me de otufo so akwantre ade adiduma me gidi sesa mo kama ho na ye saadwe na ye nyina ya de ko benkroma me pensu ekuma se kodue eni bedane kaka fani se onyame benam mene moso na ye manfo eso nya adwuma yo ma yekuma se enyoma ayedada no ya sesedi na ye emono na se daachi bi ye gina wa se de maka kire me mane se ombetime de omo se si ombo se omba pa na di university ko wase no ya se timi de SS bi ko se we so ye de ba mase betumani a ni hu bi ba me fufu nyina wa asu bi ba ana me ga me so atiafo nti wei ayora Richard Ofori Ajmanura friends Ken Zuba ene wati asem de na eduru ba bi na so osu akwakwa tears of joy ora apau ahen semfo panyin awo loss na fafidie mu a o ahoma no so ye ne nto so wapani yasamu akwa ba biem me jo so me nua na eduru ba bi na ora nu osu adade no so ne hawo ne sai esunu na oditwa na asem no to osu wi asem no na yetietie mu na se Zuba emse ne maame afirim enti nanka oka bibia kire se sa ankunimdie ewe awadie no nka ode hye maame na nim onyamti o hye ase se wo kana na ene bemensu ena wo su akra enti mpanfo hwema su ne maame akra no na regional minister Dr. Frank Amakoyin ne ko gina na chide sabo na chise minu ye maame Samantha wachi bia be fine ena onya kokuduro kaka na ode kotena nti esu no na yese bia anije mro so ne mom na ye ne maame okan no nti na osu na asamba akone te tutu se de sam ade na omoye ne no BT nipa bebre bronyine be kase originally said de na e wo mo hihye mu no na nka meeting we eye Nyankopon bo ochina na nka be koso Premier Assembly Hall enti ade anadwunu mu abesi ena no pai no ena nsachiraye ne bae ndi yesi ameka se ya Lawson TV ne radio ye bo amane no afei na ohwemu a NDC members na omo wa akire ne benche nyina no omo ate a omo ti moto ahodo so ne car so a omo eba Mclean Hotel ha abema ewura Zuba nso etirinkwa enti nipa ne bebre ye doje omo but Nyankopon adawro ma Kumasi anyameyo